Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. We need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you. Masaganang lupain mula sa kanilang ninuno ang tinatamasa ng mga residente ng Sitio Bunga noong una. Subalit dahil sa pagputok ng bulkang Pinatubo, Sitio Bunga, wana nam no de kan ba na sa sanem aye Pinatubo pepo a etutuye no ohia ba besia na febra bepo no enane ye no mama ba ba yete ne toda e kudi pa dan so anon kwa nos e ma ye na hia de so so top reba ye brebebre ye tume ankwa na afuo ho nti ye me ne tina ahochen wo bepo ne so na sinkrasi ha na akuafo na wo akurasi ha ide ye so top re no anase nsuo ne ye mo akese ma wo na so timamufuo no mu de ye wondadwene no mu baako saa dadwene nyina tu twae abra wan hunu Onyankopɔn akira kwan wanon mi se obi bebo awon amfa won se ne won tibia wo mu wa abrabɔ yi mu ane so tobre no eba se o so tobre ne ba
banchinkwan area. Na yeye kuku. Na Awurade eboy en mamunya dinibio. Amfa wona se de tie ye ne pedua mu harefo se Awurade na akyerɛ ye. Madalang naman kung dumatang dahil marami maayaw na sila Na enye da na emwa taba. para lang sila ay dalawin. Enye dodoɔ na manfo ta akɔ wɔn nkyɛn. Akwantuo mu brenti. That's why akoma adwene nipa ho de biara nye na adesoa. Isang maligayang pagkikita-kita ang naramdaman ng mga taga-sityo Bunga sa Na pagdalaw. tumamukwa awo Sitio Bunga. Brethren, members Church of God International, akosrawon. Omukudi agro. Obiara ni je. Amawan makinya. Na temamufu awo hayo so nwa aduane maawon. Kaya kaninang madaling araw po naghanda na kami. Pinaghanda namin po yung pagdating ninyo. Na anɔpa yɛ bɛsra wo anɔpa tututu ne ba wonamdua na yɛ mmerɛ sikom de no nanso sɛ wo ne anuanom kasa ɛkɔm ne sikom a ɛde wɔdwerɛ firi no nyinaa na kwana yɛtu yɛ no yɛ ne ɛso mfasoɔ a yɛnya berɛ a yɛba anuanom nkyɛn wɔ ha yi na sɛ wokunu wɔ n'anigye a wonya no saa tenka no so na wɔn Panginoon natin talaga. nso nya berɛ a wɔmuhunu yɛ ampa yɛnyina yɛwɔ Awurade korɔ ɛwɔ ho sɛ yɛyɛ ahiafoɔ a yɛwɔ nkuraase deɛ nanso obiara ne wɔgye Awurade baako pɛ ɛda mo ase bebree sɛ moayɛ yɛ mmoa na ɛnyɛ mɛnkona mmom yɛ mmoa ne anigye kɛse ma anuanom a ɛwɔ Sitio ha se na yɛtwa kwansi no wie yɛyɛma yɛ nsunwunu na sɛdeɛ fɛfɛ ɛne akwaaba nwanwasoɔ afiri akoma a ɔdɔ ahyɛ mu ma no mu deɛ a dagye nyinaa to twa ankanka akwantu a wɔbrɛ wɔ mu yɛwie kɔ Nyankopɔn fie yɛhyɛ yɛ nuanom a wɔwɔ ɔdɔ na tema na ayade nwanwa ama yɛn sɛ yɛbɛpae adeɛ baako akyerɛ kwan ɛne sɛ adeɛ baako na mɛsrɛ Awurade adwumatie aduonu nson mu na adeɛ baako na mɛhwɛ frɛ Awurade hɔ sɛ mɛhwehwɛ n'akyerɛ kwan na matena ne fie menkwa na nyinaa na mahwɛ Awurade animuteɛ na mahwehwene ho wɔ n'asɔre fie afiri sɛ yɛbɛtumi ahunu Awurade ahoɔfɛ wɔ ne fie Sa Diyos ang lahat ng kapurihan, magpakailanman.
natin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos sa mga oras na ito. Muli, nagpapasalamat po tayo. free Awurade Nyankopɔn ne nka yɛn nyinaa ho anuanom na yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ wama yɛn na akwanya pa te sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtoa so na yɛtie ne nsɛm. Yɛreto nsa frɛ obi biara mama yɛmfa mpaebɔ ɛnhyɛ yɛn adesua na sensere wɔ Nyankopɔn anim adom. Mama yɛn na yɛmmɔ mpae. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn agya Tete Atempon, Tanggapin mo po ang tumfoɔ ne wɔkɛseɛ sama-samang wo dɔba korɔ no din mu. bunga ng Yɛsrɛ wo at pagtanaw ng utang na loob sɛ sa lahat ng kabutihan. yɛn aseda afɔdeɛ a yɛboaboa ano Kinikilala po namin ang ma yɛsɛ wode wɔ wo kronkronbea. Yɛde waka bebree pangangailangan, wɔ nnepa kɛseɛ a daa ne daa nyinaa woyɛ ma yɛn. mahihirap Na yɛgye di sɛ wogye yɛn sa sari-saring mga pangarap. ɛfiri amanneɛ mu a Higit sa lahat, daa ne daa nyinaa wowɔ hɔ ma yɛn. Ɛwɔ mu sɛ yɛn mu dodoɔ no ani sika, mga puso, yɛyɛ ahiafoɔ, nanso ne nyinaa akyi no patuloy naming woma yɛn nkwa ang mga salitang ne nagmumula. ahoɔdene. Alam namin Ɛnyɛ wɔ pɛpa no gawa mo po sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atoa so asua mga buhay. wo nsɛm. Salamat sa iyo, Agya, mayayamang awa. yɛn nyinaa yɛnim sɛ Kahit nnepa yi nyinaa mga walang kabuluhan, wo na woyɛ no yɛn abrabɔ mu. bigyan mo kami ng Yɛda wo ase pagkakataon wɔ w'ahommɔborɔ ne wo nhyira a ng iyong banal na kaloob. daa ne daa nyinaa abu so. Patawarin mo po kami, Ama, Na sɛ yɛ mpo yɛyɛ ahiafoɔ koraa no a mga pagkakasala wobɔ kwan ma yɛhunu wo pɛ kronkron. na kami sa Agya, pagkakasala sa amin. yɛayɛ wo bɔne bebree. Samahan mo kami, Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. suguin mo po ang Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho aberɛ a yɛresua wo nsɛm kronkron. patuloy kami. Yɛsrɛ wo sɛ soma wo Honhom Kronkron ma no mmue yɛn akoma na yɛn adwene mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Papaghariin mo yɛbɛtɛ wo tenenee nsɛm ase. sa bawat Na wo nsɛm kronkron atoa so ahyerɛn yɛn akoma mu. dinig ng iyong mga Yɛsrɛ wo sɛ ma w'asomdwie kronkron kaming ɛnni hene wɔ ɔman nyinaa. Hunu yɛn nuanom a wɔbɛtie wo nsɛm no mmobɔ. sa gawain ito. Agya, yɛsrɛ wo sɛ kae wo mma Nagubilin ang gagawin a wɔboa w'asafo yi nso. mga salita. Maraming Agya, po sa iyo, yɛgyaa yɛde sua yi hyɛ wo nsa. ligtas. Aberɛ a yɛgu so sua wo nsɛm. Yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Bini
Sumatin po ang kapayapaan ng minsan pa po. Magandang free Onyankopɔn enka yɛn nyinaa no menchi akoma mu nyinaa. Na yɛda Onyankopɔn ase sɛ yɛnsɛtumi aka afenya pɛɛ ne dɛ na yɛbɛnada. Na yɛne dɛ tɔ so nson a yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo. Mmara Nsɛm. Yɛda yɛahohoɔ nyinaa ase. Yɛne nuanom a yɛfiri Members Church of God International. Bio yɛretɔn saa afrɛ mu. Sɛ mɔmmra, mɔmmɛka yɛn ho ɛma yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo. Mmara Nsɛm. Na yɛn bɛkɔ so ɛnam akodu nan. Efie da bɛyi ne efie da bɛdi tuo. Adwo da benada na kuo da. Na yɛn mu na yɛn Awurade Yesu Kristo. Mmara Nsɛm a yɛbɛsua ɛna dodo a ɛdi tuo. Bio yɛ mama brother Elisa Riano. Ɛnuanom yɛnkye yɛ akoma mu nyinaa. Yɛda Awurade ase. Sɛ ɛnɛ da yi mɔtumi asane aba. Mama yɛnhyɛ yɛ asɛm ti a yɛba abɛsua no ase. Ayɔnkofa a Onyankopɔn akyerɛkyerɛ. Ɛnuanom a ɛwɔ Onyankopɔn asafo no mu. Mfato ho yɛn mo anaasɛ obi biara a ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ wo nua wɔ asafo no mu no. Ɛdeɛ ne Onyankopɔn no mmara nsɛm fa ayɔnkofa a ɛwɔ hɔ ma anuanom wɔ Onyankopɔn asafo no mu. Mama yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma 10:10. Ɛti yɛwɔ berɛ fata a mama yɛyɛ nnipa nyinaa papa. Ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. Yɛn mo yɛ Paul ne nsɛm a ɔka kyerɛ Tete Kristofoɔ no a wɔyɛ anuanom wɔ asafo no mu. Ɔka sɛ nti yɛwɔ berɛ fata a mama yɛnyɛ nnipa nyinaa yi, na yɛnyɛ nnipa nyinaa papa. Ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. Na yɛpɛ sɛ mohwɛ biribi nso. Yɛwɔ mmara nsɛm baako pɛ ɛna ɛwɔ hɔ. Fa ɔkwan bɛfa so ne nnipa nyinaa atena. Yɛbɛyɛ nnipa nyinaa papa. Titiriw, ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ nko a. Na yɛn ntiase afoforɔ wɔ ne sɛ ɔbɛbɛyɛ wɔn a wɔwɔ wɔn asafo mu nko a papa. Na mo wɔn asafo no abɔntene so deɛ ɔmbɛkum wɔn atamfo. Ɛwɔ nsɔre binom wɔ hɔ ma wɔn kum wɔn a wɔnyɛ wɔn asafo mma. Ɛnuanom yɛn nya de papa afiri ɛna yɛn nso nyɛ biribi a ɛyɛ atɛsɛm. Yɛwɔ kaseyɛbɔ mu. Yɛwɔ binom wɔ hɔ nom a wɔn tete afoforo ɛwɔ mo sɛ wɔn nyɔnko nipa nyɛ wɔn hwee. Bohu sɛ wɔn twɛn kae anaasɛ ɔbɛgyina kwan wɔn aka twie firi wɔn so dodoɔ mu awu. Enipa a wɔn gye di sɛ wɔn wɔ nokore som ana nokore asafo mu no. Na afei wɔkum wɔn nyɔnko nipa no. Wɔn mfiri wɔ Onyankopɔn bɔnsam na wɔn firi. Awudifoɔ efiri bɔnsam. Sɛdeɛ Atwerɛ Kronkron ka no wɔ John 8:44. Yohane nwoma 10:24. Na mo deɛ mo agya mo firi ne mu ne wɔbɔnsam. Na mo agya no akɔ no de na mo pɛ sɛ mo yɛ. Ɔno na wɔyɛ awudifoɔ firi mfitiaseɛ na wɔn nyinaa nokore so. Ɛfiri sɛ nokore ɛne ne mu. Sɛ wɔka atorosɛm a ɛfiri ɔno ara ne mu na wɔka. Ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔtorofoɔ ne atoro agya. Na awudifoɔ nyinaa firi bɔnsam. Obiara mfiri mu. Sɛ ne ɛyɛ ɔbɔnefoɔ biara mfiri mu. Sɛ obi kum ne nyɔnko nipa na n'asɔfoɔ ɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnkum wɔn nyɔnko nipa. Saa asɔre ne firi bɔnsam. Ɛnuanom ma obi anaadaa mo. Atwerɛ Kronkron sɛ awudifoɔ nyinaa firi bɔnsam. Mo deɛ mo agya mo firi ne mu ne wɔbɔnsam. Na mo agya no akɔ no deɛ na mo pɛ sɛ mo yɛ. Ɔno na ɔyɛ awudifoɔ firi mfitiaseɛ. Ɛno nti awudifoɔ nyinaa yɛ bɔnsam mma. Wɔn firi bɔnsam
asuafoɔ Satan adwumayɛfoɔ sɛ deɛ twerɛ kronkron no sɛ na deɛ boro soɔ na sɛ wɔkum wɔn yɔnko nipa na wɔsan so kora susu sɛ ɔma yɛnkenkan John 16 verse 2 na sɛ wɔn mu bɛbɛtu mu afiri hyia da mu ɛberɛ bi reba a ɔbɛsusu sɛ obiara ɔbɛkum wɔn de resum wɔ Onyankopɔn. Yɛwɔ nsɔre bi mu wɔn ma saa na wɔn teɛ wɔkyerɛ wɔn asafo man sɛ wɔnni ewu nti wɔnwene ho asafo man po bɛfiri sɛ bi a wɔn de sum Onyankopɔn ɛno nti wɔn ma nka nkyerɛ mo sɛ obi abɛfu me kora no a me de meka sɛ ɔdɔ wɔn bɛkɔ akɔdɔn som bi na asɔre a wɔdɔ ho bɛkɔ akɔdɔn wɔn wɔhyɛ sɛ wɔnkum wɔn yɔnko nipa a ɛyɛ antikristo wɔtia Kristo ɛfiri twerɛ kronkron ne sɛ yɛn ɛyɛ Kristo ne nsɛm a wɔka wɔbɛtu mu afiri hyia dan mu mpo wɔka yɛn kyerɛ Kristofo a wɔwɔ tete mmere mu no wɔhwɛ wɔabɔ no so ɔse ɛberɛ bi reba wɔbɛtu mu afiri hyia dan mu mpo wɔbɛtutu sɛ wɔde resum wɔ Onyankopɔn adɛn na wɔn asua awudie ɛwere sɛ wɔn asafo na ahyɛ wɔn saa munim nsɔre foforɔ a wɔn kum wɔn yɔnko nipa anaa yɛn ne ehu a ɛwɔ nsɔre ahodoɔ ne asom kuya ahodoɔ mu anuanom sɛ mo ahunu saa nneɛma nyinaa wɔadwene bɛyɛ wɔ sɛ wɔn yɛ akronkronfoɔ wɔn bɔ apae wɔn sɛ wɔfiri Kristo wɔfiri Onyankopɔn wɔn nko ara na ɛyɛ nokorɛ wɔn nko ara na ɛbɛnya nkwa asɛmmisa no sɛ bɔnsam mma bɛnya nkwa na twerɛ kronkron ne sɛ mo de mo agya mo firi ne mo ne bɔnsam na mo agya no akɔnɔ de na mo prɛsɛ mu ɛno nti me deɛ megyidi na yɛn yɛ mmea nkasa mo megyidi Awurade Yesu Kristo wɔtene sɛ ampa sɛ yɛwɔ nsɔre bi mu wɔ hɔ no ma wɔkum wɔn yɔnko nipa na sɛ wɔn ne wɔn anya baako ana wonni wɔn afa a wɔbɛtɛɛtɛɛ wɔ kɛkɛ yɛne nea Kristo ɛka yɛwɔ awudifoɔ wɔ hɔ wɔn wa nipa wɔn di nsɛmmɔne aso mama yɛnkenkan Romanfoɔ nwoma eti baako ɛnkyɛmu aduasa mmienu Romans 1:32 na wɔnim Nyankopɔn ahyɛdeɛ yie sɛ owuo na ɛsɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi deɛ nanso ɛnyɛ yɛn nko ara na wɔyɛ na mmom wɔpene wɔn a wɔyɛ saa adeɛ no bi no so wɔn mo pene amanfoɔ so wɔn mo foa nkurɔfoɔ so ɛno nti na bɔne die akɔkɔ afoforo no awɔtwerɛ kronkron mu ɛmaabo mfumi bɛde yɛkyerɛ nko na mɛkyerɛkyerɛ mo nneɛma a ɛtie nneɛma a yɛnka ɛnkanka sɛ asɔre no agye din a bɔne a wɔn mo yɛ no mpo yɛnka na ɛyɛ sɛ yɛaka bi ɛwɔ kaseɛbɔ mu ama yɛate yɛbɛtumi akyerɛ mo kaseɛbɔ ne kowa nkrataa bebree a ɛkyerɛ sɛ mpa yɛwɔ nsɔre ne asomukwa bi mu hɔ no ma wɔyɛ awudifoɔ yɛwɔ kaseɛbɔ bebree no ana ɛyɛ yɛate ne kaseɛbɔ ne ɛwɔ kowa nkrataa mu nso deɛ mɛka nyɛ atɛɛ sɛ ɛyɛ nokwasɛm anuanom ade nti ɛna mɛka saa nsɛm yɛakyerɛ mo mɛpɛ sɛ mɛkyerɛkyerɛ mo Kristo Mmara Nsɛm kyerɛ wɔn a wɔyɛ asafomma ne wɔn nso wɔpɛ sɛ wɔbɛyɛ asafomma wɔ asafo yi mu nti twerɛ kronkron sɛ yɛwɔ berɛ fata a mama ɛnyɛ nipa nyinaa papa nti yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa ankanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ yɛkyerɛ sɛ ɛnɛpa a yɛbɛyɛ wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ no saa de pa korɔ no ara na yɛbɛyɛ obi biara na sɛ mpo wɔn mo nyɛ gyidie no fiefoɔ koraa no a yɛne na to kyerɛ bɛyɛ wɔn nyinaa papa deɛ wɔ mu ne sɛ ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ nanso papa a yɛbɛyɛ gyidie no fiefoɔ no saa papa korɔ yi ara na yɛbɛyɛ nipa nyinaa na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtɛ nea yɛwɔ Onyankopɔn ne Mmara Nsɛm aseɛ no abra ne nipa nyinaa tena asomdwie mu no ɛsɛ ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ
Na ɛdeɛ ne mmara nsɛm a ɛdi kan ɛfiri wɔ Onyankopɔn. Ma Onyankopɔn nko a ɛwɔ Onyankopɔn asafo no mu. Twerɛ kronkron no ka no wɔ Kolosifoɔ nwoma ɛtimi nsankyɛmu do na Colossians 3:14. Na yɛnom nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Ɛmu da hɔ deɛ boro yɛnom nyinaa so wɔ no, deɛ boro nkyerɛkyerɛ nyinaa so wɔ, deɛ boro tene ne nyinaa so wɔ no. Adeɛ di kan ne yɛ ɔdɔ. Ano ne adeɛ ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ. Sɛ boha no kasa mu. Na deɛ boro ne nyinaa so wɔ no monhyɛ wɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Eloka no kasa mu. Deɛ boro ne nyinaa so wɔ no monhyɛ na yɛnom nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ. Kapampangan no kasa mu. Na deɛ boro ne nyinaa so wɔ no monhyɛ ɔdɔ. Monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Portuguese kasa mu na sɛ na yɛnom nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Spanish kasa mu ase na yɛnom nyinaa so na monhyɛ wɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Kristo mmara nsɛm a edi kan yɛ ɔdɔ. Yɛbɛda wɔdɔ adi. Womfa w'ano nka kɛkɛ. Wontwerɛ kɛkɛ. Anaasɛ wontwerɛ mfa nkɔtaa kwan ho. Na mmom ɔdɔ yɛ adeɛ a yɛda no wadie. Wɔn a ana wɔne eku a odi kan na wɔbɛda wɔdɔ adi akyerɛ no yɛ Onyankopɔn. Anuanom ma yɛmfa nhyɛ yɛ tirim. Wɔne eku a wɔdi kan na yɛbɛda yɛn dɔ adi akyerɛ no no yɛ Onyankopɔn. Ɛwɔ sɛ yɛn ne yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na deɛ ɛtɔ so mmienu ne sɛ wɔbɛdɔ wo yɔnko nipa. Mama yɛn kenkan. Matthew nwoma etiɛde no mmienu nkyɛmu aduasa nsia. Kyerɛkyerɛfoɔ mmara no mu kɛseɛ ne deɛ wɔ he. Na wɔsɛ no sɛ dɔ Awurade wo Nyankopɔn w'akoma nyinaa mu ne w'akra nyinaa mu ne w'adwene nyinaa mu. Na yɛn ne mmara nsɛm a edi kan a na yɛn ne mmara nsɛm no mu kɛseɛ ne deɛ edi kan. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Ɛho hia nkyerɛkyerɛmu pii. Emu da hɔ sɛ wobɛbisa sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa. Mmara no mu kɛseɛ ne deɛ wɔ he. Na Yesu boa sɛ no sɛ dɔ Awurade wo Nyankopɔn w'akoma nyinaa mu ne w'akra nyinaa mu ne w'adwene nyinaa mu. Yɛn ne mmara no mu kɛseɛ ne deɛ edi kan. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Nti yɛsɛ dɔ wo yɔnko sɛ wo ho a ɛdeɛ koraa na ɛbɛma wadi wo yɔnko nipa awuo. Na adɛn na woma ho kwan sɛ wasafo ma nkum wo yɔnko nipa. Sɛ mpa sɛ wasafo ne yɛ no kora. Adɛn na wosoma na sɛ asɔre wo ma na sɛ gyidie no kyerɛ sɛ yɛnkum wo yɔnko nipa. Abra mmara nsɛm a ɛtɔ so mmienu a ɛyɛ kɛseɛ no ɛte sɛ deɛ di kan ne sɛ dɔ wo yɔnko sɛ wo. Na afei ɛnɛ yɛbɛdɔ yɛn ho nko a yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nipa nko a. Mama yɛn kenkan Matthew 5:44. Na mɛde yɛ mɛsɛ mo sɛ monnɔ mo atamfo. Na mommɔ mpaeɛ ɛma wɔn a wɔtaa mo. Nti ɛnyɛ wo yɔnko nipa wɔnyɛ wo bɔne nkwa na ɔbɛyɛ wɔn papa. Watamfo mpo ɔbɛyɛ wɔn papa. Wɔn mo sɛ wo yɔnko nipa wo Nyankopɔn koraa na bɔ wɔn. Wɔn mo sɛ wɔn yɛ watamfo deɛ na mede mɛsɛ mo sɛ monnɔ mo tamfo. Na mommɔ mpaeɛ ɛma wɔn a wɔtaa mo. Yɛn ɛyɛ Kristo mmara nsɛm. Ɔkwan bɛn ne yɛfa so dɔ yɛn atamfo. Mama yɛn kenkan
Matthew chapter 5:45. Na mo aye mo agya wo soro no emma. Every woman we pue in the papane ne we ni papa so. Na woton shogu wona wotene ne wana wantene so. Anoti Mmara Nsɛm ese ye no ya tamfo no no. Ero na be ma ye na agya wo soro no emma. Every say agya wo soro no. Odo wona won no no na wo munumpo. Oman na wiye pue abonefo ne apapafo so. Na woman nsuo togu wona wotene ne wona wantene so. Sana Onyankopɔn tie. Impo wona womfa ni die manu nyina. Impo wona waye bone. Wona wontie go gida. Onyankopɔn do won enso enuntina. Onyankopɔn na hwe ne ma Onyankopɔn wasafo nim se. Na maye moja waso ne emba adetira everso woman na wie pue wona wotene ne wona wantene so na woma intotogu wa apapafo woma intotogu wona wotene ne wona wantene so yen ya de di wan dance say Mmara Nsɛm na de na Mmara Nsɛm ke so bedo wotamfo kra mama yen kenka Luka ngoma mono motamfo Luke 6:35 na monya won papa na mo mfa mo wode ani ni biribisto na mo akatua aye bebre na moye moja wasoro no emma everse wono de o man yemu yema boni ayefo ne nepa boni saa na Onyankopɔn te wona woye boni ayefo ni na wodowon odowon enso etu aka tra ne ma wono kura safo ni mu se da wotamfo na ye won papa no kura ye beye no wasafuni mu no no kura ye beye wona woye gide ni fiefo no papa kuro ya na aranso ne beye wona woye ye gide mu atamfo no obi oye wan kasa watamfo beye ne papa enipa ye ni mu won ye beye won papa na sa wutumi do wotamfo a Onyonko nipa wanya wotamfo na bed ne se wobedo no ana na okwan be ne yafaso do ya tamfo ye ne papa femade wode adwene hu wotamfo kra be fam no ade apo ho bo simbe mani bi ofri se so ara foforo be kan kire o se fam wotamfo ade obeku no kra ti ye ne okwan yafaso adoye na tamfo Roman Fongoma watcher say Romans 12:20 and it's a common water for Manadiani a common noa man is two nom Sayo and Outbabo Wanyan Srama a guna tiffy and Yanamogun. Or die a woman and young queen Nipano and ya no name some quania becca and ya no some. So who knows a common water for Manadiani says to come the woman is two nom. Nje ebempa na bekenya o se kokum wotamfo abro ya hwe wokura se do wotamfo ya hwe wo se manu aduani ni breast kom de no ma isu kom de na manu isu wonu kom de na manu aduani ni owa ho hehie mu aboa no so wo sere ho ade a boa no mama yen kenkan Matthew 5:43 aste ya wo sere ho ade na manu ado pasa ofam ho biribi na na wachi ma no bon fanshe mutiri mu se ye ya Mmara Nsɛm aye na Kristofo okwan be faso ne enyonko ni partner impo ye na tamfo no ene anom de mo nwene ho obama wotuma wotamfo aduane adia na obi a onye wotamfo wo man aduane ni ana se the come the man aduane nipa na nya wotamfo no bo ho bosia nipa wonye wotamfo fam ho ado man na wo man wo ba ne bi asa mon fam Abraham wani na biribisto every sana ye na jo wosoti impo enipa omumu Nyankopɔn kra enipa wanmo fa anidie ni woturo emma no mpo oye wanmo papa sana eganote
Mama yankin kan Matthew ngoma eti num chemo dia na no Matthew 5:45 na moye moja wosoro no emma every say wama na wiye pue enipa bone ne enipa pastor awoto nsugu wona wotene ne wona wantene so say na Onyankopɔn do pamansuo mpotogu wona wantene so Oma na wiya epue bonso afi se ya pasa yete enyoma mudo fasa no me atia owiya ben na Onyankopɔn ma ne pia papafo ne abonefo si se wiye ye owiya ben mama yanken kan Malachi 4:2 na wona wotro midin no tene na wiya be pue wonso ya wode ya friend trokonkun mu se tene na wiya ay Onyankopɔn awia anya awia na yehu ne wiem no awrese wia na yehu ne wiem de yehunam fam wia na so Onyankopɔn na wia no a ɔma no pie abonefo ne papafo so no aye tene wia ɔma tene wia pue yeso ɛwɔ mse Onyankopɔn no enkyerɛkyerɛ Onyankopɔn tene Oma bisto apapafo ne abonefo so sɛde bɛyɛ abonefo so abɛyɛ papafo na woma nsuo togu wona wotene ne wona wantene so na Onyankopɔn nsuo yi ɛkyerɛ de woma yankenkan Hosea ngoma etidu enchemudu miinu munhu aba emma tene ne emfifiri emma mo montwa do yesuwade Monno kwaye bretu emfa na durubra wode behwehwe Awurade akiri kwan kosi se obeba abatotne ne tuo amamo tagalo kren sabone sababa betotne ne Awurade ba de tne ne tuo bebremo won man chorose yi wotagalo kasa mu ye be kan brafo kasa mu a ene Hebrew kra kronkron mu mama ni kan brafo kasa mu ase munwu aba matene na efifiri emamo montwa adoyo suwade monno kwaye bretu fa na durubra wode bahwehwe Awurade akiri kwan kosise obeba abeto tene ne tuo amamo kosise obeba abeto tene ne tuo amamo entitangalo kasam no mantra sei asade tene be banemu Hebrew kasa ni chika samasi kosise obeba abeto tene ni tuo amamo Awurade Yesu Kristo kan Matthew ngoma ni muse Onyankopɔn no woyɛ Onyankopɔn dɔfo no ɔma na wiya pia papafo ne abonefo so ɔma nso togu wona wotene ne wona wantene so saa wiye ayetene ne wiya ntuo isi yetene ne ntuo ɛresani mie no nyina ne ahia aba honam famu a ntuo ne awia nnua ehia ye ni fight se nnua atoda yehia awo no wɔhyew tene ne nsɛm a agina homa ntuo ane tene ne nsɛm so agina homa owia Onyankopɔn ma ne bo nipa so ɛyɛ Onyankopɔn no mmara nsɛm ma yɛn sɛ yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nipa so yɛn ho na esane sɛ yɛn atamfo no nso yɛ nipa nti yɛbɛdɔ yɛn atamfo no nso anhwɛ no akɔka sɛ asɛm yɛ deɛ de nsɛm bɛdi so ane ɛdene sɛ wobɛdi so wode adwene ho wɔtamfo a wogu ho fi wɔbɛsa kora ma na aduane adi wɔtamfo a wɔdwene ho bɔne no wɔbɛsa kora bɔmpa yɛ ama no da so anuanom mu nimbrebe Onyankopɔn enye obi a ɔntene Onyankopɔn de nyansasam ne tene ne enko na ahye no ma adaiti ena Onyankopɔn ahye yɛn sɛ yɛno yɛ natamfo ne yɛ nyɔnko nipa ɛwrese Onyankopɔn pɛ sɛ enipa a wɔyɛ ne mma tamfo mpo wɔn satra na wɔde wɔn mu nkwa yɛn ne Onyankopɔn tirimopɔ yɛn de tete Kristofo ne tiaye wɔn masua sɛ
wɔbɛdɔ wɔn atamfo na wɔne wɔn atena wɔn a wɔnyɛ nnuanom wɔ asafo no mu no wɔne wɔn yɔnko nnipa tumi atena asomdwoe mu twerɛ kronkron ka no wɔ 1 Corinthians 9 verse 20. Meyɛ me ho sɛ Yuda ne me ma Yudafoɔ no manya Yudafoɔ wɔn a wɔwɔ mmara aseɛ no wɔ mu sɛ menhyɛ mmara ase deɛ nanso meyɛ me ho sɛ obi a ɔwɔ mmara aseɛ memaa wɔn na manya wɔn a wɔwɔ mmara aseɛ no. Wɔn a wɔnhyɛ mmara aseɛ no meyɛ me ho memaa wɔn sɛ obi a wɔnhyɛ mmara aseɛ ɛnyɛ sɛ menim mmara wɔ Onyankopɔn na mmom mewɔ Kristo mmara mu na manya wɔn a wɔnni mmara no. Wɔn a wɔyɛ mmara no meyɛ me ho sɛ obi a ɔyɛ mmara memaa wɔn na manya wɔn a wɔyɛ mmara no. Mede me ho meyɛ ade nyina memaa nnipa nyinaa na ɛyɛ dɛn ahɔ a magye ebinom nkwa. Saa na Kristo ni teɛ. Mede me ho mayɛ ade nyina memaa nnipa nyinaa. Wonyi obi a mfiri mu. Wɔbɛyɛ nnipa nyinaa papa. Ɔkwan biara ne tebea biara ho ntɛ ne Paul sɛ mede me ho meyɛ ade nyina memaa nnipa nyinaa na ɛyɛ dɛn ara a magye ebinom nkwa. Ade nti na yɛne yɛn yɔnko nnipa bɛtena asomdwoe mu ana yɛne wɔn bɛtena yie ɛberɛ a yɛyɛ nnuanom wɔ Church of God asafo yi mu. Yɛne wɔn bɛtena asomdwoe mu yɛbɛdɔ wɔn bɛyɛ n'atamfo no papa yɛbɛdɔ wɔn mu nyinaa sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛde wɔn bɛba wɔ Onyankopɔn mu yɛn ne botaeɛ no wɔbɛdɔ wo kunu wobɛdɔ wo yere wobɛdɔ wo maame wobɛdɔ wo papa. Sɛ woyɛ onua wɔ asafo yi mu a wɔbɛdɔ wo yɔnko nnipa wɔbɛyɛ wɔn papa na sɛ wobɛtumi aboa wɔn aboa wɔn. Wowɔ biribi a wode bɛbɔ wɔn bosia fa fam wɔn. Mpo wɔtamfo koraa fam no dada twerɛ kronkron sie na sɛ wotumi boa wɔn a yɛ nnipa nyinaa papa yɛ onyɔnko nnipa nyinaa papa. Esiane wɔ Onyankopɔn tirimɔpɔ yi nti awerɛsɛ wɔ Onyankopɔn pɛ sɛ abɔnefoɔ mpo tene na awia no ebipie wɔn so. Wɔ Onyankopɔn ɛma na yɛmuye ɛyɛ ne tene na no to gu wɔn so na wɔn asakyera na yɛagye wɔn so nkwa. Awerɛsɛ yɛn ne yɛn agya ɔwɔ soro no pɛ bama yɛn kenkan 1 Timothy 2 verse 4 a wɔpɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa na wɔba nokorɛ no nimdeɛ mu wani. Ɛyɛ wɔ Onyankopɔn ne pɛ sɛ wɔbɛgye nnipa nyinaa nkwa. Enti sɛ yɛn nso yɛne wɔ Onyankopɔn adwene yɛpɛ na yɛpɛ deɛ wɔ Onyankopɔn pɛ a yɛne yɛn yɔnko nnipa bɛtena asomdwoe mu yɛne wɔn nko ntɔkwa wɔn a wɔne wɔn te mpɔtam wɔ wɔnyɛ nneɛma ho ntia wɔn wɔnyɛ ho te sɛ nea wɔne wiase atwama nson no. Anuanom ade a mahunu na asetena mu ne sɛ yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a sɛ wɔne wɔn kasa koraa na wɔn aka wɔn anim asisi wɔ mu na wɔn mo nim wɔ wɔn nso nim wɔn nanso wohyia wɔn aso wɔn bu afu dada na wɔn nam. Nti na bɛba Brazil mɛmo ha no mo no Brazilfoɔ suban a ɛwɔ ha no yɛ aha no mo nim wo koraa yɛbɛkyea wo wonam kwan kɛkɛ koraa kɔ ɔbaa bi ma wo maakye ne aha ɛwɔ mo kasa mbonjea bontade anaasɛ kɔmɔ vai anaasɛ ho te sɛ wɔn nim wo koraa no a ebi wɔn nam ɛna wɔn hyia wo wɔn bɛkyea wo nanso yɛwɔ nipa bi nim wɔ hɔ no mu a ɔbɛn na asɛdeɛ yi asɛm bɛyi ɔna wɔ kasa sɛ ɔyɛ ne tamfo. Ebinom nim sɛdeɛ sesere ɔmo nte wɔn mo anim da koro bi na mehwehwɛ baabi na mekɔfa didibea bi na adwumayɛfoɔ na wɔ hɔ na baako ɛhɛ m'anim ano wɔ sere maanyɛ maadwe sɛ mekɔtɔ aduane adi na mmom sɛnea wɔ sɛ gye mefɛw so kaa sɛ mesrɛ ɔbra bɛtena ase no ɛkɔmɔ ne me nanso mekɔɛ no megye kɔfe ɔhunu sɛ woserekyerɛ afoforɔ na wote w'anim kyerɛ afoforɔ a ɛma wɔn mo nya atenka sononko binom wɔn mo a wɔba no wɔka n'anim asisu gasee wɔnim wo mpo yɛwɔ nipa binom wɔn mo asaa na wɔn mo kyɛnua no mo hu ne mɛpa akyerɛ ebinom wɔn mo wiase no wɔne wiase bu afu wɔne wiase atwama nso ebi wɔn no ne yere kasa
As one ebony some in air kasa. Whenever ma air kasa, as one a time from the air kasa. And I know my Christopher want to someone you senior Saturday as a story. On my tea and my only and young queen farmable. On my mobi biara up haba. Mmara na bra bo mo say we Onyankopɔn mmara nsɛm de di kan wobɛdɔ Onyankopɔn yɛne mmara nsɛm kɛse di kan na de trust me no te sɛ ɛno dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho na wobɛdɔ kora dɔ wo tamfo yɛn Onyankopɔn asɛ dɔ afɔdeɛ sɛ nkyerɛkyerɛ yi te sɛ ya hwan ne bɛkum ne nyɔnko nipa ever say one sorry be one on church at the cross. One more on Casan Cherry. I want my bow, Mutimudia Basso Crens and a Cronconimo. There were Croncono Dawson. My bear papa. The bear not time from papa. Now campus the warrior and now kun, yea, any answer to my woman. So which me do what town for, and yet a dog what town for. I then I wouldn't know a bush, I wouldn't know what fan, I wouldn't know what's the one. My partner wouldn't mean no. Abra Yasha was out of what town for. As Yasha was out of what town for. Don't you what town for another time? Herman said what they are here. Jonathan Fro Enka. Sir Christo in church, when a bay Mawaya Brabo more Christo Nibian Kun young Kunipa. And go Christo Nibian or be plan and young Kunipa. And go Christo Nibian or be born and young Kunipa for us basically a young Kunipa. Obi a wodon obewi ano obi a wodon obetona yeremana sa wodon wonyanko nipa sa wo ho a ofese wo yere yanto ne monana sa wo mpe nti won so beto wonyanko nipa yeremana na beto wonyanko be ma yeremana gabi sa wodon wonyanko sa wo ho a wonya wonyanko bone ya de chefse wodon wonyanko sa wo ho sa wo mpe se be pose wo ene mpose wonyanko nipa mekuni ye wo gasak pampanga ne wo nua bi wo hono na wo tonton bitter gold na pastor ba ko ye 1 cedi nti na ne ko wunsusa no anyinyini na ne bo be ye de ne frese kilo ba ko bia no ne bo be ye de ne be ye mohumi no amiensa me ka kire wo nua ne se wo nua kuna kotete okwa wunsu sana ne bo aye de ne abisa edwemu ho de ho na ye adwuma de biara betonton nua ne wo ho se de be menye sika ko cancer mpa ene mo ka pampangan enini abra na me wo ho na me ye adwuma se de be ye metua ko cancer mpa paglusong ko dun sa palengke nakita ko biglang na de bia na me ko adwum punta ako sa kapatid na sinding na me ko adwum hunu sempo firimu no sana me boy me ko na barma sinding chenti boda sinding me ka so na ma boy de ne kona ko tete beton ase de abi mint me ko tete nton e bisa na na de njebese o ko won juta na ya akese ase me de enura guso enura am ko na me de aduro guso me ko tete ton abe man krofo ayade napakagandang budhi ng kapwa me kan se o wa dwene pa ni ahoni mpa ma na nyonko nipa ebi de mo no ma ya wudro kro beton am wadi pero kung Christian onfa won se ubewu kaya ni kapatid na sinding doon sa gasak natatanda na to yo Kristo ni se brother sending a ofri gasak no a me ka na pa me gidi se sa wo nua no be ko otro ahema mu o wa dwene pa ma na nyonko nipa o dwene na nyonko nipa na se ono be boka pra no a na wo nya Mfasoɔ bi akra na isa na se wa gustu aduru nti ampa so obeton nakakasama sa kapwa niya basta dahil sa pera okay lang na silipa bi ni mo ho no mo a o dum sa ade na nye sekanti eye obeton ama wo yo Kristo ni asei na wasa wo ye ye ne obra wasa wo ba na impo sa wo nyonko nipa inimu anti wo no ho animu nimu ana mama yan kenkan asomafo tie de no nan Achimudinsi Acts 24:16 na yemu na mesome ho mehwe semenya awani mu eni fowo ne papam da ene semenya awani mu di fowo Nyankopon ne papam da se yedo wo Nyankopon ne yedo nyonko nipa na wo se
yeyi dam biara free ahoni mu eni kwan se wonya adwene bɔne tia wo yɔnko nipa eni kwan se wonya ahoni bɔne ana adwene bɔne ana wotane na abufuo bi po wakoma mu tia wo yɔnko nipa sa woda wo yɔnko nipa sa wo ho a wo nwene wo bi ho bɔne sara so na wo nwene wo yɔnko nipa ho bɔne yen ayen kyerɛkyerɛ nwanwato na so na de na nsɔre ho do kunkum wo Mmara kasa story no de na no frafra wasaka kan yen ho nsɛm nka ho asɛm no kana meka to ye de wɔtrɛ konkon mu Isaiah 58 verse 1 tie mo denden ennodo ho ma wone so naka memmanfo mmara to kyerɛ won naka Yakob fie bɔne gu won so ye Nyankopɔn Mmara Nsɛm manasɛm fakamfo tie mo denden ennodo ho ma wone so satotorobanto naka memmanfo mmara to kyerɛ won asafo efiri wo Nyankopɔn wonka na nuntum ɛwresa Mmara Nsɛm sɛ wonka ne mamfo bɔne kyerɛ won wo munyae ɔmanfo bɛka sɛ meto ahwɛ won so mento nhyɛ mo so bɛde kana meka Awurade nsɛm akyerɛ mo mebɔ yee no mo so masisi dua na makyerɛ mo de yɛtene ne de antene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɔne biara enti deɛ yɛ nɔkora ne sɛ ɛda no ma wɔ nɔkora safo ne mu no yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie ne fiefo na to ade papa a wɔbɛyɛ wɔn a wɔyɛ gyidie ne fiefo no wɔbɛyɛ nipa nyinaa so saa papa no bi na papa bɛn ɛna yɛbɛyɛ nipa nyinaa yi ɔdɔ a yɛ ade papa wɔn fiti prɛko pɛ ɛnka ho asɛm wɔn mfa wɔn ano nka wɔbɛyɛ wɔde bɛdi dwuma nti sɛ wɔbrɛ fata a mama yɛ nipa nyinaa papa bɛn Romans 7 verse 12 Roman 4:18 tumtum dumie nti mmara no yɛ kronkron tene ne papa ade a yɛbɛyɛ no ade papa yɛbɛyɛ no yɛ mmara no nti mmara no yɛ kronkron na mmara sɛm no yɛ kronkron ne tene ne papa a wo Nyankopɔn pɛ sɛ yɛnyɛ yɛnyɔnko nipa no yɛbɛyɛ yɛnyɔnko nipa papa kena kanko no mpo yɛbɛyɛ wɔn papa bɛn Mmara Nsɛm na deɛ ne Mmara Nsɛm yi Mmara Nsɛm ne sɛ bɛma deɛ kɔm de no aduane yɛdie bɛma deɛ nsukɔm de no nsuo anom bɛma wɔtamfo aduane ma wɔtamfo nsuo nom Mmara Nsɛm ne sɛ dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho sɛ wo mpɛ sɛ bɛbɔ wo korɔ no enwia foforo sɛ wo mpɛ sɛ yɛbɛteatea mu agu so enteatea foforo sɛ wo mpɛ sɛ yɛbɛgu ho fi enwu afoforo ho fi sɛ wo no wo mpɛ sɛ afoforo ɛbɛgoro wɔ yere ho enwura afoforo yere ho sɛ wo no wo mpɛ sɛ afoforo bɛbɔ wo bɛtirimɔdene ɛne ɛmo afoforo manso atirimɔden ɛne anom yɛnyɛ wɔ dɔ ma wɔ nyɔnko nipa sɛ wo ho na nyɛ no ni ana mama yɛnkenkan Matthew ngoma 10:12 Matthew 7:12 enti adeɛ biara mopɛ sɛ enipa nyɛ ma mo no mo nso mo nyɛ ma wɔn saa ara na yɛn ne mmara ne adiifoɔ no enti adeɛ biara mopɛ sɛ enipa nyɛ ma mo no mo nso mo nyɛ ma wɔn saa ara yɛn deɛ twerɛ kronkron no ɛka deɛ Kristo ka yɛn ne yɛfɛ no sɛ sika kɔkɔɔ mmara adeɛ a wopɛ sɛ yɛmfa nyɛ wɔ no nso yɛma afoforo adeɛ a wompɛ sɛ yɛde bɛdi wɔ no ɛmfa ni afoforo adeɛ a wompɛ sɛ yɛde bɛyɛ wɔ no ɛmfa nyɛ afoforo ɛmu da hɔ wopɛ sɛ yɛdɔ wɔ ana ɛne yɛwɔ nso dɔ nipa wopɛ sɛ yɛmfa wo bɔ ne nkyɛ wo ɛne yɛfa bɔ ne nkyɛ wopɛ sɛ wonya yɛma wɔ ana ɛne yɛwɔ nso kyɛ adeɛ
wopɛ sɛ afoforo nya wo ho abɔtere a wonsusuya sɛ yɛnya sɛdeɛ ɛsi nya afoforo ho abɔtere. Yɛkenkan Ephesians 4:32. Enti mama muyem inye yeme mamu ho. Muyem nhyehyɛ mama emema mo ho. Momfa nkyekye mo ho. Sɛnea Onyankopɔn nam Kristo so de akyɛ mo no. Mo ma muyem inye yeme mamu ho. Yɛyɛ Mmara Nsɛm wɔ asafo mu. Yɛne Mmara Nsɛm bɛyɛ nipa nyinaa papa. Ɔsɛ mama muyem inye yie na ɛnhyehyɛ mo emema mo ho. Sɛ woyem yɛ yie na ɛhyehyɛ wo amema mo ho no, wonyɛ pɛsɛme nkuminya. Resta Mfasoɔ woyem yie. Woyem yie o wɔ abadaeɛ. Na sɛ wakuma akokɔ a wayɛ akokɔ nkwan. Sɛ woyem yie na woyem nya nwono a akokɔ nkwan na wayɛ no. Tibi kɔma nipa a wɔpɛ sɛ woyɛ na ayɛ adaeɛ no. Na sɛ binom wɔ hɔ a obi a ne yem yie. Sɛ ɔbɛma ne nyɔnko nipa abɔ mu anaasɛ nkwan yɛ di a ne yem yɛ nti. Sɛ okuma akokɔ a obɛyi nampa. Obɛyi baabi a ɛhɔ yɛ nampa no. Ama nipa ɛfiri sɛ yɛmfrɛ na yɛmuye sɛ wakuma akokɔ na wɔde akokɔ de ti ne nan ne nkasɛɛ no de akɔkɔma nipa ɛnya yɛmuye ɛyɛ depɛ ne pɛsɛme nkuminya. Mama muyem inye yie na hyehyɛ mo mema mo ho. Mo na yɛmuye ade. Sɛ woyem yie a wakoma mu nso abuya ma nipa nyinaa. Wofiri akoma mu tie mu, wofiri ayemuye akoma mu chadeɛ. Kra kronkron sɛ mama muyem hyehyɛ mo mema mo ho. Anuanom sɛ woyɛ moburuhunufoɔ no. Yɛn mo yɛ nkyerɛkyerɛ no baako afiri Kristo ahohia. Yɛyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ ahohia. Na mama yɛnkenkan Matthew 5:7. Awurade Yesu Kristo sɛ ɛhyira ne moburuhunufoɔ na wɔn na wɔbɛhunu wɔn mmɔborɔ. Anuanom sɛ yɛdi Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm so a yɛn nso yɛbɛnya so mfasoɔ. Sɛ woyɛ moburuhunufoɔ a nso Nyankopɔn bɛhunu wo mmɔbɔ. Sɛ wode bɔne kyɛ a nso Nyankopɔn de wo bɔne bɛkyɛ wo. Sɛ yɛbɛsan yɛkyi ne akɔ Afisofoɔ nwoma ɛti 9:32 no so bi wɔ sɛ na mama mo yem nyɛ yie na ɛhyehyɛ mo mema mo ho. Momfa nkyekyɛ mo ho sɛdeɛ Onyankopɔn nam Kristo so de akyɛ mo no. Anuanom deɛ monhwɛ. Nyankopɔn wɔ asafo ne mu. Yɛde saa no mɛyɛ adwuma. Yɛde bɛkyekyɛ yɛn ho yɛn ho. Yɛn na kyerɛ sɛ wɔyɛ moburuhunufoɔ. Wo nua onyɔnko nipa bi ayɛ wɔ bɔne a na sɛ ɔyɛ moburuhunufoɔ a wode bɛkyɛ. Kristo kan no Matthew nwoma 10:14. Ɛsɛ na sɛ mamfa nipa bɔne ankyɛ wɔn a na sɛ mode nipa mfomsoɔ kyɛ wɔn a mɔtwerɛ agya de mo mfomsoɔ bɛkyɛ mo nso. Na sɛ mamfa nipa mfomsoɔ ankyɛ wɔn a mo agya no nso remfa mo mfomsoɔ nkyɛ mo. Ɛno nti nokora asafo ni mu no yɛde bɔne kyekyɛ yɛn ho yɛn ho. Yɛmmɔ obi kwaadu ɛwɔ asɛmniabea. Yɛn ne tonsono yɛda yɛn ne nsɔre foforɔ ntam. Church of God asafo yi mu no ɛyɛ bɔne ne akyiwadeɛ sɛ ɛbɛbɔ yɛn ho yɛn ho no soboɔ wɔ asɛmniabea. Mmara Nsɛm no sɛ yɛmfa nkyekyɛ yɛn ho yɛn ho. Na sɛ wode nipa mfomsoɔ kyɛ wɔn a mɔsoro agya nso de mo deɛ bɛkyɛ mo. Na mbom sɛ moamfa nipa mfomsoɔ ankyɛ wɔn a mɔsoro agya nso ɛmfa mo mfomsoɔ nkyɛ mo. Ɛno nti ɛyɛ nyinaa yɛasɛdeɛ wɔ asafo no mu sɛ yɛbɛyɛ afoforɔ papa. Yɛbɛdɔ anuanom ɛyɛ de akyekyɛ yɛn ho yɛn ho. Yɛde yɛn ho yɛn ho no mfomsoɔ bɛkyekyɛ. Ɛyɛ bɔne ɛwɔ asafo no sɛ bɛbɔ yɛn ho mu kwaadu.
yɛmfoɔ so na so ne bi wɔ asafo mu bɔ ne nyɔnko nipa kɔ adu a ɛwɔ asomniabea na tɔde wɔn ho kɔ asomniabea a yɛbɛtu wɔn asen ɛka no wɔtwerɛ kronkron mu 1 Corinthians 6:4 na sɛ mowɔ asetena mu nneɛma ho asɛm wɔn a wɔmu wɔn asafo mu na mode wɔn yɛ badafoɔ. Verse 5 mɛka yei mehyɛ mo aniwuo onyansafoɔ baako mpo ɛni mu mu a wobɛtumi abu wɔ nua ne wɔ nua ntam atɛn anaa ɛna adan na wɔ nua de wɔ nua kɔ asɛnniɛ wɔn a wɔnyi nie anim yi ɔntɛne Paul ka kyerɛ nuanom a wɔwɔ asafo tetemmerɛ mu sɛ na sɛ mowɔ asetena mu nneɛma ho nsɛnsɛm ɛmfa to ho sɛ ɛpa asase ho anaasɛ bi a ɛyɛ asase tam bi anaasɛ bi a mowɔ fie bi ho nsɛnsɛm anaasɛ bi a sikasɛm ɔma nsotweɛ onua no wantumi ama metua wo kaa wɔdeɛ anaasɛ mowɔ bidibio ara ho nsɛnsɛm Paul sɛ ɛna mode wɔn kɔ wɔn a wɔnyɛ badwafoɔ anaa yɛmmu wɔn wɔ asafo mu na mode wɔn yɛ badwafoɔ ɔtɛmuafoɔ a wɔni asafo yi mu ɔno mo na enyim asɛm ama mo bɛbɔ wo nua kɔ adu wɔ asomniabea twerɛ kronkron ne ka no wɔ nkyɛmu num ɔsɛ meka yɛ mehyɛ mo aniwuo enti ɔnyansafoɔ baako mpo ɛni mu mu a wɔbɛtumi abu wɔ nua ne wɔ nua ntam atɛn ɛna wɔ nua de wɔ nua kɔ asɛnniɛ wɔn a wɔnyi ne anim na mobɔ mo ho kɔ adu Church of God asafo mu na yɛ akyiwadeɛ sɛ wɔ asafo no mu a yɛwɔ Onyankopɔn Mmara Nsɛm sɛ yɛmfa yɛn ho yɛn ho mfomsoɔ nkyekye na afei yɛn na yɛmu yɛ de kyerɛ yɛn ho na afei yɛbɛbɔ yɛn ho yɛn ho mu kɔ adu hwɛ Catholic ni abɔ ne nyɔnko nipa Catholic ni kɔ adu wɔ asomniabea yɛn ne ade a yɛbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo no mu ana yɛ yɛbɛtwa yɛn ho akontɔkwa ɛbɛbɔ yɛn ho mu kɔ adu ana na wɔsɛ Nyankopɔn asɛm ne nko atumi sɔ ha wɔ nano Kristo nkyerɛkyerɛ na wɔsɛ de sie yɛn mu wɔna ɛdimo biara no ɔyɛ nyansafo betumi abu wɔ nua ne wɔ nua ntem atɛn na wɔ nua de ne nua kɔ ase ne wɔn a wɔnye ne animi yɛno yɛ nkyerɛkyerɛ no baako a ɛpɛ sɛ mote aseɛ yɛba asafo no mu a yɛdwi mmɔ yɛn ho mu kɔ adu sɛ yɛwɔ nkyerɛkyerɛ a ana yɛwɔ nsɛnsɛm bi a yɛbɛdam Kristo nkyerɛkyerɛ so asa ano na ade edi kan de bɛsa ano na yɛwɔ dɔ mɔnyɛ mmɔbɔdɔhunufoɔ ɔma mo yɛ mu nyɛ yɛ ma anuanom nyɛ anuanom nko nyɔnko nipa nso saa ara yɛma yɛ mmɔbɔdɔhunufoɔ yɛmfa bɔne nkyɛm na abada yɛ ne ayɛ mu yɛ di nkyɛwɔtɛn ne Paul kan wɔ 1 Corinthians mama yɛn san yɛ kyenkɔ 1 Corinthians 6:6 ɛna wɔ nua de wɔ nua kɔ asɛnniɛ wɔn a wɔnyi ne animi Verse 7 ɛmfomsoɔ anya aba mo mu sɛ mo ne mo ho wɔ nsɛnsɛm adɛn na mɔma wɔnni mo anim imu adɛn na mɔma wɔnsisi mo imu Nyankopɔn asɛm ne no ɛwere sɛ ɛnyɛ sɛ mabobɔ mo ho no mu kɔ adu mmara asɛm ne sɛ adɛn na wɔma wɔnni mo anim imu adɛn na mɔma wɔnsisi mo imu na mfato ho ebia wo nua ade wo ka ebia 100 cedis anaasɛ bia 50 cedis wantumi antua nti wontumi mfa nkyɛ ehunu wo nua ne mmɔbɔ Peter kora wa yɛ bɔne ɔyɛ ɔsomafoɔ papa Kristo na so Kristo de kyɛɛ no keteɛ Kristofoɔ ne nso yɛ adekoro na so wɔn ma nyɛ bɔne ɛwrɛm na so yɛ de kyɛɛ wɔn wobɛmia w'ani onua na wafom wo no wotie mu gu wo so no ana wɔdwene wo ho mfumusuo bi ana wantumi kora nkyea wo no wobɛmia w'ani atenam
said ye be a mom na kunto kama bɔ mo ho mo kwadu na say ye wasitire mo na ma ho nsɛnsɛm a na wɔn ne Paul say mama ye mpensa no enti mo biara ne oyo nyansafo betumi abu wonua ne wonua ntemu atan ana enti asafo no ye tufo tutu ye ho ye honomfo mama ye nken kananyom etie di onum anchemu dunan wa woni me die tiri mo stem de na ye nanti bomu yo Onyankopɔn fie ye Onyankopɔn fie wɔtwerɛ kronkron mu 1 Timothy 3:15 na se bia me twɛre wa hu sɛ de ɛsɛsɛ wɔbɔ wɔbro Onyankopɔn fie Onyankopɔn te asefoɔ asafo no kora dum na enyina soɔ no mu Onyankopɔn fie Onyankopɔn asafo no ɛka no twerɛ kronkron mu sɛ wa woni me die tiri musam dɛdɛ na ye nam yo Onyankopɔn fie anaasɛ Onyankopɔn asafo muni asafo ni mu no enka bo mu ade a ye kyerɛkyerɛ yen yen nante abo mu no kyerɛ nka bo mu ye tumi nante mmom abra ɛyɛ nipa apem na ye nkɔkwan baako to edie tiri musam dɛdɛ ɛkɔ Onyankopɔn fie ye nante bom Onyankopɔn fie ye nya tenka bi wɔ ye na kuma mama ye kenkan 1 Corinthians 1:10 afi enianom menam Awurade Yesu Kristo na enianom menam Awurade Yesu Kristo din so betumofo sɛ monyena nya no koro na mpapa mu amma mu na mo mabɔ mu awie pɛyɛ adwene koro ne intuiye koro mu Mmara Nsɛm a ɛwɔ hɔ ma anuanom ne sɛ mpapa mu amma mu mpapa mu yɛ tuwadeɛ na mmom sɛ bɛka ye nyina bom ne aka toto bɛpɛpɛw ne ye nyina nya adwene koro ne hwehweyɛ koro ɔwɔte ne Paul sɛ na mo awie pɛyɛ adwene koro ne hwehweyɛ koro mu Filipifoɔ nwoma ti baako ntomado no nson ɛde mama mabra mfata Kristo asɛmpa no nko ara na smeba na mebehunu mu semini o matemo ho asɛm sɛ mogina pinti no honhom kromo na mode adwene kuro bom di pere free asɛmpa no gidi mu kaya na yɛ de adwene kuro na honhom kuro edia pere free asɛmpa no mu Philippians 1:27 ɛnuanom mama yɛn kai mama yɛn nyina pintin wɔ honhom kuro mu wɔ honhom kuro ne adwene kuro mu wɔ asɛmpa no mu yɛnyina yɛbɛyɛ baako ɛwɔ asɛmpa no mu ɛwesɛ no kuro asafo wɔtwerɛ kronkron no mu no Mmara Nsɛm edi kan ne yɛ ɔdɔ de edi kan bɛdɔ Onyankopɔn na afia bɛ nyɔnko nipa ɛbɛda anuanom ɛne nipa nyinaa ɛnyɛ anuanom nko a ɛnte sɛ nsɔre binom wɔn asafo ma nko a na wɔdɔ wɔn na so wɔn a wɔnyɛ wɔn asafo ma no wɔn Mmara Nsɛm a ɛwɔtwerɛ kronkron mu ne sɛdeɛ yɛ nyinaa yɛsua no nti ɛwɔ akwanya no ne ɛwɔ berɛ fata na mama yɛyɛ nipa nyinaa papa ɛkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ ɛyɛ ade mu da hɔ fan sɛ yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa yɛ kyerɛ sɛ yɛbɛdi Mmara Nsɛm no so ade a ɛyɛ ade pa no ɛyɛ mmara nti mmara no yɛ kronkron na Mmara Nsɛm no yɛ kronkron tene ne papa mmara bɛyi ɔdɔ ɛno ne ade edi kan yɛbɛdɔ yɛn nyɔnko nipa sɛ yɛn ho wɔbɛdɔ wo tamfo wɔbɛfam obi a wɔpɛ hɔ bosia sɛ wɔwɔ akwanya no a wɔbɛ wɔn a wɔsra wɔ hɔ ade wɔwɔ bi ɔbɛma wɔn mu bi
Yende James Eka, James 2:15. Kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay hubad at walang Nasa kakain araw-araw, Wunya umusa wunya bi daadija. Na sa titremu enyo mabono. Na mu bi ka tre won se. at magpakabusog Mon fa tumdie nko mo honya moshi. Na mo main. ang mga bagay Na mo amma won asetena mu niyoma. anong mapapakinabang dito? Ano pakinabang doon? Na ma ma won die eseli pedua no a. Magpainit ka. Aso Mfasoɔ ne sei. Mfasoɔ be wa ka tre wunya se na honya ne hye. Pagkain. Amen. Na so wa ma ne kuntunu pa nkata ne ho. Wa ma na aduane ani. Na so wote wo me Mfasoɔ be ne wom. Enti na ka no wanche mu dim James 2:15. Na se onua barima ana onua ba da adagya. Na da aduane abɔ won. Nti de na wɔsamoye. De oda adagya no mfa na ntoma ana mfa ataade ma ne hye. De woni aduane de mu ma na aduane ne mu ano. Ye ne mmara nsɛm a yɛ wɔ mmara nsɛm wɔ anuanom wɔ asafo ne mu. Sa inyo, ngayong nakikinig kayo buong Pilipinas at buong mundo. Sa iglesia, Na asafo yi mu no ubi kahit isa. ayama ho a Kaming kapatid. ewiase nyinaa tie asafo mu yɛni asafo ba biara wɔda kwan nkyɛn srɛsrɛ aduane. Kakain, meron kaming bahay. Na sɛ yɛte sɛ wɔ nua no ɛsrɛsrɛ aduane di na wɔni biribi adi a Sa Mindanao, sabi lepia ma mu yɛ wɔ agyankabea a wɔ Mindanao, Visayas, Quezon City ne Laguna. pinabayaan na ng mga Ɛmɛrewa ne nkɔkora a po natin. wɔn abusua apo wɔn na wɔn ma apo wɔn no. CR, yung mga batang ini Yɛhwɛ wɔn so nkokoa po natin. a yɛgya wɔn to agyananbea. Hindi natin Nkokoa yɛgya wɔn mato ayaresabea a obiara nhwɛ wɔn. Yɛkɔhwɛ wɔn. Kòsì wɔn mo firi nsɔre ahodoɔ mu a. Kristo. Nakakapag-enroll, walang bayad. Libre lahat. Pati uniforme, pati Na pati libro, pati computer. mpo biribiara yɛ kwa mo ankɔkɔ sukuu. School. Yan ay mga gawa ng Yɛn mo nyinaa yɛde kyekyɛ ɛwɔ Lavada Christian School mu. Yan po pwede na yan i-deny pa. Kahit siraan kami ng siraan. Na yɛn yɛ ade a yɛntumi mpo. Nakakita ng ginagawa namin. Hindi Na sɛ yɛmpo da wɔgu yɛn ho fi koraa no a ginagawa afoforo namin ito. ehunu deɛ yɛyɛ o. Yɛtumi mpo mfa ahoahoa yɛn ho. Ang aral ng Diyos, iibig ka sa kapwa. Yɛnyɛ yɛn mfa ahoahoa yɛn ho. Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ne sɛ bɛdɔ yɛn yɔnko nipa. Ng Diyos sa pamamagitan ng iglesia ng Diyos. Nnipa wɔn mo nsa ka wɔ Nyankopɔn adom ɛwɔ Nyankopɔn asafo ne mu no. Na owura yere malaria ɛdwene bɛyɛ ɔde ne ba bɛkɔ sukuu ɛsiane ɛyɛ K-12 dwumadie. Owura yɛ malaria ɔyɛ nkramoni ɔne asafo ne mu. Wɔfiri sɛ Lavada sukuu no wɔn a wɔnyɛ asafo ma no yɛnyɛ wɔn ɛwɔ Church of God International MCGI asafo ne mu. Na ɔno amu adi ho adanse sɛ deɛ nkurɔfo keka ne yɛ nnaadaa n'ani asɔ ntiteɛ papa a wɔde ma asafo no. Mede makoma mu na madwum de Lavada de yɛ baako pɛ ɛda makoma so na yɛkyerɛ mmɔfra no nimdeɛ bebree mpo sene sukuu mu sene sukuu ahodoɔ. Mfie na ɛwɔ Lavada sukuu no ka sɛ ɔde yɛn bɛka ne ho de biara ɔbɛkɔ kɔpem sɛ ɔbɛkɔtoa ne dwumadie so wɔ university. Na yɛnya nteteɛ pa afiri akyerɛkyerɛfoɔ no nkyɛn. Na sɛdeɛ ɔmaame ɛɛsie no Brother Ellis ne Brother Daniel scholarship yɛyɛ mmoa kɛseɛ ma ɛnanom a wɔnni kunu a ɔhwɛ wɔn. Na wɔwɔ akoma no sɛ ɔbɛtumi de aboa foforɔ. Ɛyɛ ma ahoahoa bebree sɛ me babaeɛ so atumi aba ha bie. Na sukuu nkwadaa bɛyɛ 200 ɛwɔ K-12. Na wɔn mpo atumi ahunu sɛnea ma sukuu nkwadaa aba sukuu abɛnya nsakyerɛ wɔ n'abrabɔ. Lavada Christian School sɛsie no agye din wɔ Philippi ma mu. Even in the regional and even in the national, I would be ordering Sir Alvin Gozon to give the Ɛmpo same award that I gave to our mɛhyɛ wɔ Penny Alvin the number of winnings wama mmɔfra no the achievement award. And I'm sure if we aba sɛ bɔde koro yɛhunu wɔn dodoɔ
Na me wogidie sɛ yɛbɛkan wɔn a wodi nkunimɛnura na mo nyinaa nka mo bɛdi kan. Deɛ ɔte sukuu no bɔda Eli Soriano ɛne ɔpɛni Daniel Razon. Wɔn ma hunu sɛdeɛ ɔmakyerɛ mmɔfra no sɛ wɔsɛ wɔn mɔbrɛ wɔn ho asɛm a wɔn Onyankopɔn ɛne wɔkyerɛkyerɛfoɔ. Adeɛ kan a wɔ sɛ yɛsua ne sɛ bɛda wɔ Onyankopɔn ase. Ɛne wɔn a yɛfrɛ wɔn yɛawofoɔ a wɔ asukuu yi mu. Yɛakyerɛkyerɛfoɔ. Abe biara a yɛbɛkɔ. Na yɛsua sɛ ɛne kwan sɛ di dwa yɛn no mu. Na ɛyɛ sɛ obi ma yɛ biribi a yɛsɛ ma afoforɔ bi ɛnɛ LVCC sukuu nkɔdaa na ɛwɔ Kale Okene Baptista ɛwɔ mma nsia. Where free education Lavada Christian School edema one sukuu nkɔdaa de ma mabuna wɔyɛ hiafo wɔpɛ sɛ wɔwie wɔn sukuu. Na yama sukuu nkɔdaa wɔpɛ sɛ wɔsua biribi sɛ no kwa. Na LVCC sukuu nkɔdaa no wɔn ntua sukuu fees. Ɔmmɛnya sukuu ntaadeɛ. Ɔmo san so wɔ nnuane wɔn bɛdi ɛbrɛ ɔmo wɔ sukuu mu. Na ɔpɛni Attorney George Owen Garcia ɔse ɔkyerɛ ɛyɛ suban papa ne teteɛ pa ma sukuu nkɔdaa no mo yɛ nhyira bebree. Wɔ nipa gyina mo firi sɛ nyɛ free education ko ne yɛde ama mo. Na mmom yɛasan so ma mo teteɛ mapa. De yɛasɛ mo bɛdɔ Awurade Nyankopɔn na mo adi nokore. Lavada sukuu no brother Eli Soriano ne brother Daniel Razon at 1999. Magiging magandang loob tayo sa kapwa kung meron tayong pag-ibig, na mamayan na ayemuye di kyerɛ wɔ Nyankopɔn. Ɛbɛsua sɛ bɛdɔ yɛn yɔnko nipa. Mpo wɔn mo nyɛ yɛn nuanom wɔ asafo ni mu kora no a mpo wɔn a wɔ asafo na bɔntene so. Ɛbɛsua sɛ yɛbɛyɛ papa. Ɛbɛsua sɛ yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa. Ɛbɛyɛ n'atamfo no nso papa. Na yɛne ne wɔhwɛ no twerɛ kronkron no mu. Asafo no ɛne kwan sɛ yɛ ama nneɛma nipa. Ɛnɛ yɛwɔ nipa bebree no a na wɔ wiase. Ɔmo mmoa aban no, ɔmo san tete aban no. Sene sɛ wɔbɛda wɔ dɔ adi akyerɛ wɔ nyɔnko nipa no. Wɔmo ɛkyerɛ sɛ ɔmo kyerɛ wɔ nyɔnko nipa sɛ wɔne aban no nko. Ɔmo kɔyɛ ɔyɛtwere amumuyɛ basabasa ne sakasakayɔ. Ɛnɛma ma yɛnyɛ saa. Abere na mama yɛnkae sɛ Mmara Nsɛm edi kan ne sɛ bɛdɔ wɔ Nyankopɔn. Mmara Nsɛm ɛtɔ fini ne sɛ bɛdɔ yɛn nyɔnko nipa bɛyɛ wɔn papa. Wɔbɛyɛ dɛn wakɔtete wɔ bi. Ɛbɛyɛ dɛn kora no wakum nyɔnko nipa. Wɔbɛyɛ si dɛn kora no wahyɛ wɔ nyɔnko nipa so. Gagawaan mo ng masama ang iyong kapwa. Mga kapatid, alam nyo, kung nag-iisip lang po kayo, na sɛ yɛbɛdwene ho a iglesyang totoo sa Biblia, napapatunayan sa pamamagitan yɛn ne deɛ wɔ nokora asafo ne mu. sa daldal. Yɛde yɛano na ɛnyɛ yɛano kɛkɛ na yɛde bɛka. Diyos, ginagawa yun. Ɛbɛnam enyuma mu na ayɔ deɛ wɔ Nyankopɔn ɛreka no. Yɛn yɛ biribi a yɛbɛyɛ yɛmfa yɛano nka no kɛkɛ. Awɔtɛ ne Paulo ɛka no wɔ 1 John 3 verse 8 mɛma nkuma. Mama yɛmfa yɛano ɛnnɔ anatɛkyerɛma ɛnnɔ. Odo we yɛmfa yɛano nka no kɛkɛ. Odo yɛda no wɔde sɛ dɛ Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ ɛretie. Na ma nkuma
Mama yan fa no anaasɛ tɛkyerɛma ɛnnɔ. Ang tunay na pag-ibig na i-demonstrate sa pamamagitan ng No ɔdɔkan pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa yɛnam nnwuma so na ɛda no adi yɛbɛda wɔdɔ adi akyerɛ wɔ Onyankopɔn. Yɛbɛda wɔdɔ adi akyerɛ nyɔnko nipa ne anuanom. Yɛbɛda wɔdɔ adi akyerɛ yɛtamfonom. Mpo ɛnnepa nyinaa yɛbɛyɛ bi ama anuanom. Yɛnim nyinaa yɛ n'asɛdeɛ sɛ bɛda na adi akyerɛ nyɔnko nipa so wɔ mu nyɛ yɛ anuanom. Ɛresɛ twerɛ kronkron no se yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa. Papa yɛ wɔ wei ɛyɛ ade ɛbɛyɛ ama nipa nyinaa. De wɔ mu wɔn sɛ ne titiriw wɔn a wɔyɛ gyigye ne fiefoɔ. Mama yɛnyɛ anuanom a wɔwɔ asafo no mu papa sononko. Nanso papa yɛbɛyɛ aboa anuanom no. Ade korɔ no ara na yɛbɛyɛ aboa wɔn a wɔnni asafo no mu nso mpo yɛ n'atamfo no. Ɛresɛ saa na Onyankopɔn teɛ. Wɔma nsuo to gu wɔn a wɔtene na wɔn a wɔntene so wɔma na wi abɔ wɔn nyinaa so. Na wɔma na wi abɔ papafoɔ so. Ne abɔnefoɔ so. Kyerɛ sɛ Onyankopɔn yɛ ɔdɔ. Onyankopɔn dɔ wɔn a wɔn fa wɔbuo kora ɛma no. Na wɔn te ase a wɔn asane aba Onyankopɔn nkyɛn. Yɛn ne nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ hɔ ma yɛn nyinaa. Yɛne yɛn nyɔnko nipa nyinaa ɛbɛtena. Mpo yɛn atamfonom sɛdeɛ bɛyɛ de wɔn bɛba Nyankopɔn anim. Paul se, mede me ho ma yɛ ade nyinaa ma nipa nyinaa. Na ayɛ den ara ma gye binom nkwa. Ang kapatiran sa iglesia ng Diyos. Ang pangunahin nating layunin, maakay ang kapwa sa Diyos. Hindi Na yɛn botaeɛ nyinaa ne sɛ yɛbɛyɛ nyɔnko nipa nyinaa papa. sa pagmamahal lang sa sarili. Yɛnni ewu. Ang pangunahin natin layunin, maakay ang kapwa-tao sa Diyos. Yɛn tirimɔpɔ ne sɛ yɛbɛdi nyɔnko nipa no mu kan aba wɔ Nyankopɔn mu. Na wɔn kyerɛ ne Paul se, wɔn a wɔyɛ mmerɛ no mɛyɛ me ho sɛdeɛ wɔyɛ mmerɛ me maa wɔn. Na manya wɔn a wɔyɛ mmerɛ no mede me ho mɛyɛ ade nyinaa mɛma nipa nyinaa. Sa lahat ng paraan, mailigtas ko ang ilan. Ang ating Na yɛ den ara ma gye binom nkwa. ang kapwa-tao. Kahit yung pinakamasamang Yɛn tirimɔpɔ ne sɛ yɛbɛgye nyɔnko nipa nso nkwa. Mpo nipa bɔnefoɔ a wɔnnim no. mo, huwag tayo munang maghahatol. Bigyan natin sila ng pagkakataong makarinig. Mama nye nipa nyinaa papa. Baka sakaling magbago sila at mailigtas natin sila. Yan po ang Yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa. sa iglesia. Yɛbɛtumi asakyerɛ wo. Ang lahat ng tao. Yɛne n'asɛdeɛ wɔ Nyankopɔn asafo. Yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa. Turo ni Kristo. Ɔtɔ a Kristo ɛrekyerɛkyerɛ no. Basahin natin ang 13 Anuanom sɛn na ɛteteɛ. unang Korinto. 1 Corinthians 13 verse 4. Ang pag-ibig, Ɔdɔ wɔ abodwokyɛre. loob, madaling mapahinuwa. Ɔdɔ akoma nyɛ dene. Ɔdɔ sɛ obi srɛ wo hɔ ahomɔborɔ wɔ ma ne ho ɔda ne ahomɔborɔ adi kyerɛ no. Obi srɛ wo hɔ bɔne fata wɔda ahomɔborɔ adi. Wɔbɛdɔ wɔ Nyankopɔn. Yɛn ne ade edi kan. Deɛ ɛtɔ so mmienu bɛdɔ wo nyɔnko nipa. Wɔbɛdɔ anuanom ne w'atamfo no mu mpo. Madali kang Ɛfiri sɛ wɔwɔ ɔdɔ a wɔwɔ abodwokyɛre. magtigas ang loob. Na Kasunod, wakoma ɛnyɛ dene. Ɛbɛyɛ mmerɛ sɛ nipa bɛtumi abɛn wo. Ɛdɛn bio. Ɔdɔ yɛ mu yie. Kyerɛ sɛ afrɛ yɛ na wabue wakoma ama wo nyɔnko nipa. kung may umuusap Sɛ obi srɛ wo hɔ mmoa a ɔma no. din lang niya. Tapos, Sɛ obi bɔ hɔ bosi a wofam no sɛ wobɛtumi a. ang pag-ibig hindi naiinggit Na afei ɔdɔ ne mmere. na naghili na naiinggit W'ani mmere wo nyɔnko nipa. naiinggit ka sa kapatid mo. Pwede ka nanay. Anaasɛ wo nua. Usan mo. Na wɔnka sɛ maame na adɛn na mɛnko na wosomasoma meɛ. Merong ganun nananaghili. Kung meron kang pag-ibig, hindi ka mananaghili. Na ebinom wɔ no wɔ n'ani bere wɔn nuanom so w'ani wowɔ ɔdɔ a w'ani mmere wo nyɔnko nipa. Na afei nso ɔdɔ nyɛ ahantan. Ɔdɔ
emema ne ho so odo nya ho to se do no nko an wotene ono nko na odimu ono mpene nyansani obi owo odo no onya homaso na afidie bio odo enya homaso odo nya ho chire so oda oda we Onyankopɔn na kyerɛkyerɛ odo nya homaso yewe bin mo ho no mo ya homaso yewe bin mo mo ya hantan o ya o woda o nya hantan ye to so enya ne ho de emfata odo enya ne ho de emfata o ye gemma yewe bin mo ho no mo a Koma bobo mrewa ng kokransa no muti omo miemi amaya ne to do bi mo no ma sa na wo no muti na se ya wo do ma eniano mo ma no o ma wore no anase mabunu no a wonya de emfata na odo hwehwe de ye wo no nko ara ne de so wo do a wo hwehwe de ye wo nko a wo de adenti na wo te se mentesa Mira me yama dia me nyane saa o mira me nyama dia sei onua enhwehwe wo ho wa afoforo ma bisa wo hunu onipa biara wo no ara na ho odene na se wo nua to sini a na se oyinya ebia sene wo dwene no enu wo de no a enhwehwe wo ho wo nua mu ba ho modene se wo bete asie ye unua enhwe no ang pag-ibig hindi mayamutin meron tao mayamutin magagalitin pagka may pag-ibig ka naaalis yung yamot yung galit se o woda yung inis hindi yung abufu hindi inaaluma ahoya ebeyira nakitang masama enwene boni biara hindi yun ang hinaharap mo hindi yun ang dinidibdib mo nakakita ka ng isang bagay na masama sa kapwa na yermo na nioma en awose de ya adwene di akiro hunu de bi boni bi wo wunua mu a manensene se entete wo a anase se ha fofra demfa wadwene ni akiri demfa wadwene ni akiri e woni pa bi mu wo no mo asa na wo no mote mo pa ni pa ni mo mfasoɔ ang laging hinahanap yung kasalanan ng kapwa. Ang laging pinupunto omo pa mfumoso wo afoforo mu kapwa na masama. da bia de bone wo afoforo mu nko an wo no mo hwe na so wo da wo nwene wo bi ho bone na afi Hindi siya nakikigalak doon. Hindi niya na ne enye wo de antini mu ade kodia na nya na ne enye wom Ayun, ang kagalakan ng may pag-ibig. ne bo ha no emfa bone hye ne yem obi owo odo no na ne enye de antini ho na mom edi ehurusie wo no kure mu ade na nya Binabata. Ang ibig sabihin nun ay nagpapalagpas ka. Nagbibigay ka ng konsiderasyon. Tapos, lahat ay pinaniniwalaan. na okuno ni pamobo Lahat ay inaasahan. Lahat ay tinitiis. ayan, ganyan. o jade ginadi Puro sa Biblia, mga kapatid. Lahat sana oda kra kronko na kyerɛkyerɛ tie matitiis mo yung anak mo, matitiis. okuno onyanko ni pamobo Lahat ay tinitiis, lahat ay binabata. na Yan ang may pag-ibig. ajade ginadi Lahat ay pinaniniwala. awade nyina mu abotre sana obi owo odotie ajade ginadi ta woda Pangako ng Diyos, obaje nyankopon nkyerɛkyerɛ nyinadi lahat pinaniniwalaan. o nyankopon bohye nyankopon semu ene dasowo ajade ginadi Kulang kailanman ang pag-ibig po. odo to entwada Hindi ka magkukulang eh. Hindi ka magkukulang. na sa woda ontosini Sa biyanan, sa kamag-anak, sa kapwa, pati sa kaaway. na wona onyanko nipa enko Hindi nagkukulang kailanman.
pangunahing odo iglesia. yem hano Ibig, paggawa ng mabuti sa kapwa. Ibigin unang-una odo ene so be wo nyonko nipa papa hanggang sa mga kaaway. ebedo wo Nyankopɔn kane Maintindihan eba fe ye nyonko nipa papa natin ng doktrina ng ating Panginoong Kristo. Kababayan. yere ne Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm Makikisama tayo sa tagalabas ng kapatiran. Makikisama tayo sa ating mga kaaway. Ang dapat maghari ang ibig. yebet ene ye nyonko nipa betena smudwem odo na wose di mu hene Mamalagi nawa ang pag-ibig. Mama yankin kan Hebrews 13 verse 1 Mama wonu adon tena hoda Hindi isang araw, Mama wonu ado entena hoda isang taon, kundi mamamalagi ang pag-ibig sa mga kapatid. Dapat na anya na nu anase nansa namum wonu ado betena hoda hiasa wodo tena nu yanu mu da biara hiasa wodo tena ho yede kan bedo wo Nyankopɔn ne nyonko nipa ibig na yon sa kapatiran. sa wodo no awose tena nu yanu mu 1 Peter 2:17 Mune nipa nyinaa ni Kapatiran, mga takot kayo sa mono nu yanom galang ninyo ang hari. Monstro wo Nyankopɔn Iibigin mo muni wo hene ni mohwɛ saa nkyerɛkyerɛ lahat. Tapos, yɛbɛdɔ igalang yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa na afei alam niyo, merong mga tao, muni nipa nyinaa ni tatay niya, nanay niya, yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn maame no papa nkwa na wɔdi wɔn ni iba na iba po eh. Igalang mo lahat ng tao. Kaya ikaw, nanso apam foforɔ no mu mmara nsɛm no yɛ sononko nanay mo. Pero hindi lang yon. muni nipa nyinaa ni nti sɛ woyɛ ɔba a Tiyuhin mo. fa obuo ma wo maame no papa nyɛ wɔ awofoɔ nkwa na wɔde ani de bɛma wɔn wowɔ fa nom wose wanom Igalang ninyong nipa wɔnyine sene wo halimbawa, ikaw naman, wobɛdi wɔn nyinaa ni igagalang mo anak mo. Ano ibig sabihin nun? ɛmfa toa bi a woyɛ ɔwofoɔ Yung kanyang karapatan, hindi mo inaano yon, hindi mo sinisira yon. Eh merong magulang walang galang sa anak eh. Yung anak eh, na awofoɔ a wɔni awofoɔ a wɔne ma rape, may galang ba yon? Ang sabi ng eni wo ni binom tiata wɔ na awofoɔ bi nso mu wɔne ma ɔno ankasa ne baba no waso ne mona matanda, bata, mune nipa nyinaa ni meron siyang tinatawag na human rights. ɛmmerɛwa ne nkɔkora nyinaa Meron siyang karapatan, inherent, natural na karapatan. Kahit alila yɛ wɔ mo tumi a yɛde yɛwo wɔn 12, ewan mo si mpo wankasa wo nkoa anadwo da so mo nkɔteatea no nkɔ butubutu ne sɛ wɔnkɔyɛ adwuma wag kang malupit. hunu ne mmɔbɔ Igalang ang lahat ng tao, pati alila mo igagalang. ɛwɛ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm Hindi ko mo amo ka, ikaw lang ang igagalang. Hindi ko mo magulang. ɛnyɛ sɛ bia woyɛ owura ne nti Ikaw na magulang, ginagalang. ɛnyɛ sɛ bia woyɛ ɔwofoɔ nti Igalang mo naman lahat. wo nko a na yɛmmu wo Mo. Ibigay mo ang kanyang karapatan. ɛwɔ sɛ yɛbu nipa nyinaa Utos po ni sɛ Kristo. abɔfra no ɛyɛ biribi a Ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mga kapatid, huwag kayo makakalimot. Walang kapatirang kasi anuanom ma yɛna yɛnyɔnko ni mama yɛwerɛ ɛmfiri nating ibigin ang kapatiran. mama yɛna ɔda di nkyerɛ yɛnyɔnko nipa awɔ so yɛdɔ anuanom yi Nagpapakain sa libu-libong bisita. Yan ang a wɔma anuanom mpempem aduane die bisita, pinapakain. Binibigyan ng libreng Biblia. No? Itong mama wɔn ma aduane ni po, ang epekto ng aral ng Diyos sa kapatirang ito. na yɛhunu sɛ deɛ Onyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ yɛ adwuma wɔ anuanom mu wɔn mo sua sɛ wɔbɛdɔ wɔn yɔnko nipa wɔbɛhunu wɔn yɔnko nipa mmɔbɔ Kaya hindi mali, tama. wɔsua sɛ ɔbɛyɛ wɔn yɔnko nipa papa ɛno nti bɔne biara ni mu deɛ Onyankopɔn aka no yɛ nokorɛ Takot kayo sa mɔno anuanom galang ninyo ang hari. Tinan nyo, ang kapatirang ito. mone wɔ hene ni Sa nasa gobyerno. anuanom nim sɛ deɛ wɔse deɛ ne die no wɔbuo ma wɔn a wɔaban Mga reyna. yɛ sɛ ahemfo Ang nasa gobyerno. 13:1 ng
Yɛde wobɛma wɔn a wɔwɔ aban mu. Romans 13 verse 1 to 3. Mama wɔkra biara mmra ne ho ase, ɛma wɔn a wɔwɔ dibere. Ɛbisɛ tumi biara ne wɔ gye de afi wɔ Onyankopɔn. Enti wo biara wɔne tumi ne di asie no, ɔne deɛ wɔ Onyankopɔn ahyɛ ato wɔ di asie. Na wɔn a wɔdi asie no bɛnya afɔbuo. Na wɔn a wɔdi mpeni no ho nyɛ hu emma wɔn a wɔyɛ nnwuma pa na mmom wɔn a wɔyɛ bɔne wɔn mpɛ sɛ wuso tumi no ana ɛne ɛyɛ papa na wɔanya wɔn ho ayɛ yi. Na mo da hɔ nte saa. Ase ma wɔ Kristo ni biara. Ɛmrɛ ne ho ase. Ɛma wɔn a wɔ tumi ana wɔn a wɔ dibere tumi biara ne wɔgye die fi wɔ Onyankopɔn. Adikanfoɔ a wɔn ho nyɛ hu ma nnwuma pa. Yɛwɔ aban bi wɔ hɔnom a wɔn mo ntane papa. Wɔn ntane nnwuma pa. Wɔn ho nyɛ hu ma nnwuma pa. Wɔn mbu bɔne sɛ amumu papa sɛ bɔne. Wɔn mo mfoa bɔne so nti aban ɛte saa no sɛ aban a ɛmfoa korɔ no bɔ so wɔ. Aban a wɔtene ɛnhwɛ ne nyɔnko nipa so ɛwɛsɛ yɛ kiwadeɛ. Sɛ wobɛtietie wo nyɔnko nipa fa ho de aban ɛte saa na yɛ aban papa. Aban ɛte saa na yɛwɔ asɛdeɛ bi sɛ bɛbrɛ yɛ ho ase ahyɛ wɔn ase. Ɛmfa to ho. Sɛ wɔka kyerɛ sɛ tuatoɔ a tuawo to wɔ. Sɛ aban no ɛpɛ sɛ woto aba akɔto aba. Nyankopɔn asafo ni mu no yɛnhyɛ. Obi biara wɔpɛ sɛ woto aba ma no na ɛno yɛ wasɛm. Wobɛtumi ato aba ma ne wɔpɛ sɛ woto aba ma no. Yɛn yɛ aban mu nsɛm, yɛn nyɛ asafo no mu nsɛm. De wɔn kwan sɛ bɛyi ne yɛpɛ na yɛsitie ma no. Rɛnti sɛ sɔre foforɔ na wɔn asafo ma no. Wɔn ni ho kwan sɛ bɛtɔ ma aba ma wɔ ne kwan wɔpɛgye wɔ sɔfo na bɛkyerɛ wɔ ne wɔnyɛ no. Kra konko bɛtumi ayi. Wɔma yɛn kenkan Job 34 verse Yaba Job 34 verse 4. Yaba so atemu ahwe afa ne yehuru de ɛyɛ yɛn ntem nti wo ho kwan so bɛyi ne wopɛ. Wo hunu de ɛyɛ. Ɛwɔ so yɛbrɔ yɛ ho ase. Ɛhyɛ tumi ase. Tra Nyankopɔn asɛm no ɛsie. Na ɛnyɛ no nko a yɛsampo ahyɛ yɛn sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ɛma wɔn. Ɔma yɛn kenkan 1 Timothy 2 verse 1 to 3. Na metumo bu sɛ de ka monya wodima. Nkotosere ɛne aseda ɛma nipa nyinaa. Ɛma ahemfo. Ne wɔn a wodi tumi nyinaa na yɛatena ase kom na yɛho adwo yɛn. Onyamesom pa ne abrabɔ a ɛho tee mu. Na yɛyɛ na ɛtene na ɛsɔ wɔ Nyankopɔn ani. Na yɛagye nkwa ani. Adepa baako a yɛbɛyɛ sɛ de wɔtɛ ne Paul sie. Nti metumo bu sɛ de ka monya wodi ma ne nkotosere ɛne mpaebɔ ɛma nipa nyinaa. Ɛma ahemfo. Ɛma wɔn a wodi mpeni. Bɔtayɛ bɛntira. Na yɛatena ase kom na yɛho adwo yɛn. Onyamesom pa ne abrabɔ a ɛho teɛ nyinaa mu na yɛyɛ na yɛsɔ wɔ Nyankopɔn yɛagye nkwa ani. Enti asafo ni mu no yɛnte aban so atua. Asafo ni mu no yɛde aban no hyehyɛ yɛ mapa bɛyɛ adwuma. Yɛbɛtaa aban no akyi. Adentira. Ɛbisɛ yɛade yɛsɔ wɔ Nyankopɔn ani sɛ yɛbɛtena asomdwee mu. Yɛnyɛ sɛ wɔn a brɛ ne abrɛ na wɔtɔre tie aban bi. Ɛfisɛ yɛnte sɛ wɔn a wɔtɔre tie aban ahodoɔ. De sane sɛ aban no nso yɛ nipa nti. Mama yɛnnɔ wɔn. Yɛbɛdɔ wɔn.
So come the one, mama one at the end is to come to one mama one you so no. So was now where the ania will be a mano. Mama yam poor bia. Yene Christ Mmara Nsɛm. Mama yena yemuyedi. Na mum sawdo mo ka ko boss e kuo bi a tisa. De bia ne ye wo ye twere. De bia ne ye mumuyo. Ene an mama yemfa ye ho kwhye. Wana wote atua de bia ne wo ye twere. Na wo ye na mabasa basa no. Amanfo wo omu kwan so me de mo peyiri timo popo ni biara che nyanko nipa. Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ na mɛkyerɛkyerɛ mo. Ɛresɛnyɛ sɔre nyinaa na ɛka, ɛna nyɛ asɔfo nyinaa so na ɛwɔ kukuduro. So wobɛtumi akyerɛkyerɛ na ɛyɛ nokorɛ. Moyɛ hufuo. Kristo nkyerɛkyerɛ, wɔn nkyerɛkyerɛ, ɛna wɔn agya kyerɛ wɔn ankasa deɛ. Yɛyɛ adeɛ a wɔtwerɛ kronkron no mu. Sɛ wɔtwerɛ kronkron no mu a, na sɛdeɛ sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mo yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Mama yamra ya ho ase. Ema aban a emfo abone so. Aban a ti abone, aban a fu papa so. Ena wo se yabra ya ho ase hye na se. Age se bia te se Hitler aban no. Anasa Saddam Hussein aban. Anasa Idi Amin aban. Na sa aban bi te sa. Yeni ase de bia se bebre ya ho ase ahye wona se na mom taban no nya na tima mufuo bone na eye na tima mufuo papa empo ebeboa won wona watoto baha taban no enim se de se ya papa awase ya bre ya ho ase hye taban no ase eba enya bre ko bebre ya ho ase ahye wona se bebompa empo ma won wana wodi bra kese wana wa bamu na afi yatena sima yatena sikom ewo nyamesompa nyinamu ye ne Kristo nkyerɛkyerɛ ye wono ma pi no anehi ewo ho a ehi ase yesua na so ye ne bre na se meka se meto so mehia don hwede baako ebeka achi mereton sa afre mo kyena Say Onyankopɔn pae ne amama yi na yensa ne nhia. Mene da so no se wobɛtumi asane aba. Na yesua Kristo. Mmara Nsɛm. Sɛ wode wo mpɛ sɛ wobɛgye kora no ayɛ wa wosem ɛwɔ ho. Na mamudi kan sua nsa. Kenka wo twere kronkron. Twere nsɛm no gu ho. Sɛ de America na yɛ nokora na sɛ nyɛ nokora wo so wo twere kronkron no fie. Sɛ wodru fie a Dwendwene enema watie no ho. Twere nsɛm a watie no. Twere to wo kofia no wakan. Sɛ de be ya wadwene mu no wobɛtumi akae. Na sɛ yɛbɛyɛ setie ama enkyerɛkyerɛ nyinaa yɛbɛyɛ ɔman mapa yɛbɛda se ba pa de akyerɛ nyɔnko nipa yɛbɛyɛ japa yɛbɛyɛ wokunupa yɛbɛyɛ enapa yɛbɛyɛ mɔfrapa yɛbɛyɛ yɔnkopa na afi yɛyɛ atamfo papampo ɛwresɛ yɛwɔ atamfo nom yɛbɛyɛ atamfo pa ma wɔn wɔ mu sɛ yɛdeɛ yɛmpɛ sɛ obi abɛyɛ ne tamfo na nso bi no motane yɛ nti yɛbɛyɛ wɔn papa fisɛ kɔm de wɔtamfo a para aduane ni sɛ so kɔm de no a ma ne nsuo nom ɔfam wɔ hɔ ade ama no obisa wɔ ama no enti wobɛyɛ wɔtamfo pa ama no sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔtamfo no adwene bɛba ne ho so na wanya adwene papa na watumi aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn yɛyɛ ne Nyankopɔn dɔ nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ Church of God asafo mu ma yɛmfa nhyɛ yɛtirim ɔdɔ ɛyɛ ade a yɛyɔ yɛmfa ya no nka na anuanom yɛde ne nyinaa besi ɔkyena sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa yɛbɛsen ahyia mama yɛmmerɛ ho sɛ bɛtie Nyankopɔn asɛm na mama yɛ nyinaa yɛmfa wɔ nyamesom pa wɔ Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn no ɛmmɔbra mene da so ne sɛ mo nyina mobɛsane aba
Yɛda mo ase bebree. Ebio, yɛda Onyankopɔn ase, wakwenya pa foforɔ a wɔde ama yɛn yɛda. Mo nyinaa nso wase. Sɛ mo aba bɛka yɛn ho. Ɛwɔ yɛda tɔ so nso a yɛsia Awurade Mmara Nsɛm. Ɔkyena yɛne da so ne sɛ yɛwɔ Onyankopɔn pa a mobɛsane yɛaba. Na yɛato aso atie yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Ɛkyerɛ awiadɔnko ne fa. Yɛbɛbɔ mpaeɛ ama nnipa nyinaa. Yɛretɔ nsa afrɛ mo. Na ɔsom biara a mowɔ mu wɔ no. Sɛdeɛ tie biara. Yɛretɔ nsa afrɛ mo. Mommra na yɛnsrɛ Awurade anim adom. Yɛda Onyankopɔn ase sɛ wama yɛn akwenya pa foforɔ ne dɛ. Na ansa na yɛbɛpɔn no.
Sa'yo'y higit kaysa ibang sa langit. Pag-ibig niya sa'tin ay di malirik. Huwag mag-alilangan na laging lumapit. Ating pagtagpuin ang tuhod at sahig.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sama-sama po tayong dumulog ng panalangin, mga kapatid. Mamaya na yung mumumumpay niyo. Ama naming Diyos, na dakila at makapangyarihan Yɛn agya Nyankopɔn, Otumfuo ne Ɔkɛseɛ, ng aming Panginoong Hesukristo. Muli kaming sama-sama na wɔyɛ na Awurade Yesu Kristo sa din iyong banal na panalangin. bio. Nagkakaisang puso Yɛba w'anim kronkron adigya. kilala at Yɛn akoma yɛakɔ. Yɛde yɛn anidie ama wo. sa bawat kabutihan Yɛwɔ gyidie wɔ wo tumi kɛseɛ mu. pinagkakaloob Agya, yɛda wo ase. sa bawat araw na Wɔ wo nnepa a wɔyɛ no yɛn abrabɔ mu. mga paggawa, taglayang Da biara a wɔde ama yɛn no, at pag-ibig sa amin, yɛtumi atoatoa yɛn adwuma. ikaw rin ang may gawa. Ɛfiri sɛ yɛwɔ gyidie wɔ wo mu, Sa bawat na ɔdɔ wɔ yɛn akoma mu. Yɛn nyinaa yɛwɔ nsa no nnwuma. Subalit Diyos kang lagi Yɛmfiri amanneɛ mu, malasakit atɔrɔnkyɛm ne wɔtaa pii mu. na di namin mabilang Yɛsrɛ wo sɛ da no da nyinaa, sa aming lahat bɔ yɛn ho ban, iyong mga nilikha na yɛnim sɛ pinagpapalagay woayɛ krado sɛ wobɛyɛ ade pa nyinaa a yɛntumi mpo nkan tumatanaw ng ama walang yɛn. utang Yɛda wo ase. sa lahat ng iyong mga Na da no da nyinaa bɛtoa so apae yɛn aniso mu aka ma w'ahobanbɔ ma yɛn. ng awa at patawad sa Na yɛn mu nyinaa mu na yɛsrɛ wɔ hɔ adom ne bɔne fakyɛ. paggawa. Ma bɔne biara a wahunu no yɛn mu Kabisala rin wɔ yɛn nnwuma mu, paglakad. Lagi mo sana kaming yɛgye tom kaawaan naman at sɛ patawarin sa aming mga pagkukulang. yɛnso yɛyɛ neɛ ɛntene fa yɛn bɔne ne yɛn sine ntɔkyɛ yɛn. Pagpalain mo Yɛsrɛ wo, bayan, ang buong sangkatauhan hyira w'abɔdeɛ nyinaa, sa maraming hyira wo mbaa fiefoɔ ne nnipa nyinaa. gawa ang naliligaw ng pagtitiwala sa iyo. Sana po Akora bebree no ara na ayera.
na yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛ mu wɔ mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn nyinaa mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ fa wɔn nsa ka wɔn akoma na wɔnka yɛn ho ne yɛmfa ne die ma wo din kronkron. Yɛwɔ atorankyɛm pii na yadeɛ korankoro, yadeɛ ne ano aduro na atwa yɛn ho ahyia na nti ɔwerɛ mu na yɛde yɛn ho mmɔborɔ hyɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na bo wɔn abɔdeɛ nyinaa mmɔbɔ. Boa yɛn daa na yɛmfa wo nnepa nhyɛ yɛn mu na yɛnyɛ yɛn yɔnko nnipa papa. Yɛsrɛ wo sɛ yɛn mfiri atorankyɛm, yadeɛ korankoro mu, na sɛ bɛtumi a yɛsrɛ wo sɛ daa ne da nyinaa yɛyɛ n'adom wo nsɛm na yɛn nkwagye yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛ mu ne ahotosoɔ sɛ wo na wonim yɛn akoma mu abisadeɛ nyinaa no. Kae aman mpanimfoɔ na daa ne da nyinaa ohi biara wɔabɔ wɔn no. Yɛsrɛ wo sɛ wɔn nyinaa ho ban ma nnipa nyinaa hunu sɛ wɔ Onyankopɔn bi wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛsom no, yɛbrɛ yɛn ho ase ma no. Agya, menim sɛ ɛyɛ wo pɛ nti na yɛn nyinaa sie. Yɛsrɛ wo sɛ yɛn firi atorankyɛm na afra akra bebree ɛma wɔnyɛ wo ni. Wo na animuonyam ne ayɛyɛ yɛ wo dea. Bi yɛda wo ase bebree na Awurade wɔ wo dɔba korɔ no din Kristo Yesu din mu. Amen. Naway tanggapin po natin ng walang hanggang pag-ibig at ang makapangyarihang bendisyon sa mga daadɔ ne nhyira tumi wɔ mu afiri n'agya wɔ soro nkyɛn. Adom ayaresa ne nkwagye afiri ne Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron mu nkabɔ mu ɛne yɛn nyinaa akoma mu hene sɛsɛ ne daa ne da nyinaa. Amen.